Ya kwani bola. Ene ye fiala eye bola. Alaji Kalim na wo so adoma no. Na wanya so fu bi mbam chow. And na so fu ho ye fe brutal. Edankwa ya de be mada bia. Pa cho mo shock Sompa TV. Multi TV decoder do so. Anasa wo de ko Sompa TV Ghana. Wo Facebook and YouTube no Sompa TV. Twitter so ya Sompa TV, Sompa FM. Ebusia sa wo amanoni anasa wo chire, obesa wutie fa online so a. Eya www.sompaonline.com. Esem ni nyina so de krokra de akogo nti no, okwa ho abetimi anya bia kenkan na wanya bi etie ye e de afa ho. Ye de aseda e ma wo waje brani adaje na wie wutie ye na ye bekọ ye case number 1 so na ansa na no abusia na wotwea etwa mu no fiade etwa mu no yetena ase na amso e ma baba wa bi e friend Doris Anobia wo ba hase no wa bra wo free eye amakom e ba ye St Johnson patam ho ni nyina ne sa brantie bi e friend Jacob ye ono so wa sewa atobia se o che so na mamu enan ananum waja wo mu nyina abo no so mfie dunie ohun be ma no kra se oba behwe ne ma na ye ka se de ho asem no ebekọ eye fidada na se fitie mu na yakoka asem no de bese bia no ye de hu sunsaso ebeba o USC ema wansensi ye hu de ori abrewan kruma ni nyina ne se eye tietia be ma ne se de oye ye nyina no ye mfa nche no oba no so mfa nche na ne man so mfa nche no na etiefo so mfa nche no efi se wafom na enya ne bo apaye esa hoodin ni ho ya de kakra na so no yesi amane amehu yemfa entutu kadinte no wansere ni hwekura no posa ne nse no ti o kire se ni kokọ kakra bia wo ye na okurokuma mu no ai eyade ni nua bi na etinte no ni nyina ne se bro nya bre omuti kokọ ni wi a odane na ode ama oba no no so ate de ahwe enkwada no so nya bi a na wode aba bebo anti Sompa Nkomo get results na se da se ne anase na wotwe atwa mu no asamo ayetena so no de da ye ekoso ya NPT wait 1 minute Mrs. Echampo o de se na okrampo what is saying Erade adumo na enne o man hima no what they are called next level what they are called next level na kramoni bia nana mensa abrampa water fridge na o mahu se ni din water fridge na wa kire me said that was ya je bata kede ne na we ye fugu wasa je ne che no na wana so for the kwa agan no I will see okay producers ni ku bian bepam no munyira mbete ne nka wa ase no na o man hima dwa no se bibia ye bokọ wo ho efie so bokọ Owa efe wate what I from me I tell you and then me so lokola me so la me ma tensi disaton so why ma Mary now what to say ye den nyame ase Alaji na assalamu alaikum sanu kade Shinjo bayo no for me see ya tawa anewa kalem labi le rabi lakin tawa anta kalemo gana eno ase a kire sei me se de ene ye frada bibia bitimesi bitima kana boda fam wala nti mo ntiase se bibia boko wadon ne ho ayefe pa why ai no na ye pese ye maye nuanum kremfo se yen emu mo na ekrofo sa pepe mo so antene sentete wo sa pepe sa pepe o man nyina be hia ye Ghana de ene nuanum betena se sure edidi ebe no masumdwe bua no da ye ni titi mo bia mo wole ye yire no me se be wole o mo ma sa pepe o me dai o mo wole ye ma ye se wole o mo so ma ha fe na okaza mo wale o yire mo dia da mi de mfa ma This is a chapel. See, Mama, could you see? Yes, I'm Benny. I can find Sompa Nkomo get results. Na no, Madaroma, Mama Yeshia. Na man, Wankasa, me who no. Na Sabina, where you walk a crack. Chess or Yari on Tiapo. And na Bema 10 gram on, and can you pen on. Then so Brennan once say, Emma can be Biaboko. Emma, a year me felcro and the cocoa noir. Sabi wan ko bisa na busia
no ane se woni wonu aye nhyehyeye ema bibia eye boko a chese so wodane de ama oba no na oba no so no sebe nanka na sem eye ayedin kakra enzo so no ye ka ye tibo mu no ne mpanimfo e ka kire no wote ase ema bibia aye boko tie de onyankopon ase ye da onyankopon ase ye da won so wase oni abadwafo nka ye nyina na ye tiefo ne ahwefo na wo hini ni amesa adazoa papa bi so fo mami premeni baby owo bia no ye chia na da se me ye kana ono so etie adwemu a wota akire ema bibia ekoboko nti ye mfa seda ne bi nso emfa ema no ma Mary amen sima da na se da papa na se se wabrɛ ne ho ase na bibia atotodin ma ntenam binti na wo koye adwuma bi wo ye friend se ma me na ono so ye de na asɛmba ha ne ntini nyina adwuma kro na nti yenko yo nti ye da nyame asese akwa akoduru sa odi obrotia eye but ya mo me ntena ho ema ne ema nsei ye besiri mia me manum ema ni hwa yi ni ho me nka ema nyina ntiase o se ye hyeda kranka memma nyina ye hyeda to party mama on se man binye but o ya baba ne kwade o ye ba eti se ye ne yenua man no kohyia mu awo be mu a ne ne man koye kura na mo man ne man sei ye man ne man se ya bedum libi no na koye atorenche bi se sei utie efompa na akofo mu a se wodi ye wache pa wakwam ne hunu mu ne man na nyezo ne no nkwa wona mo kra ne da se ne manan eti ebe se nwia me man se o madawroma mo man ye mabi keka ne man sisi kire se ye be mama na ne tutu akom nsem ama nkra nso abonyenya but ne nyina echi no ye ntim fiensam yinu ne di nyame adawroma e trans bia tuatwa kokodi de jawa na edi ayajapade obedidi ache but ye se nyame se koko no papa ne nye nkata ntoso na oma koko ne so se bagim yensa ontim enkron na maame so ne kra ene nkra ne so kra emrante nyame ne besere se one papa ne nkase no onye nkata ntoso ne bibia nya kama bibia be ya kama ye behwa ma bibia di mu ye busuafo abadwafo ensem a wowo wo results wa nyankopon aya adom Doris de na asem ba ye ne krono so ba ya ye de anobo ano so ba bia asem ne koduru ye no e na wonom so etimi a kire wo mo adwe na fa ye nkwa ye case number 1 so ene hwan na ne ho akiri ni ema dodo na ya no mo ba na se we se so mpa nkwa mo na wi se be ma ba na awotwe a na oba ba na be ma ba ne ye be ma bi wo fia ase nom na Michael Ofori Asante ene ni din wo mampontim patam ho ene oba ye wie yi osi ababa wa bia ye friend no Emilia ya one ne tena ye wode ade bi edi ne ni nche ho na ye se adwumo ho enu eda yete edifre ni wura no nte no ye be mo no akasa ato nanum tuo na wabɔ na ma ne owie a ya hwede ebetimi ayade afa ho na mame fa seda ema mata yomo magam Jesus Lina ono na atwimanim kama na adom binti na je enso manabawa na wonom afix meeting ne kama we wan hwa beka se week ya nshare me share ge wa hasenum enti ya fix meeting no enti wa wudim no eya ofa akoye bi why ya the yes size ahodo enti next week be new style enti of us ya friends also for adum binti na je woni haba ne ma na ebo adwuma abawa ne mommy ya fast dama se ne nyame ahira na na jema ne ko UK no Canada Canada ana ne ma no so ma me ye kyemu nyina ma bro woti aso ya kam bia me amba be yese dia bro woti asia ye no abusiafo yanko Michael ho na onto the no mutuo Mike enne ye ma wo bodua opetre kronkron anase wo ye Muslimini wo pe Quran aya kasa kese ma me why netina see why bibia be ye fine minim sa so ora ho kakra but nyame ene bambofo ne odonfo be hwa ma bibia koye my page akoso ne kan we di machi me Michael Asante ma fatra kununkun shebo se asembia me beka e wo Sompa Nkomo dwumadie so no e no kretrodo kontomponim enti erade boabe court all day in court piao kramo
Michael ye ne ya hwefo ne ye tiefo ene ye domo ye wo fi ase nwum nyina ye tie odi na wo se ha wonti a ye nso mo na ade bi e ya to so ye ntie we 2020 nim after covid no na mishia Emilia Michael ka se gidan ni ana hu me na se aba fom kakra kasa memem na bema kasa memem by microphone na kasa memem ma me why aha into 2020 na say ye dey ena mishia Emilia enti mishia no na ye June nim enti nyinsen bae no e free satam na iko nyina no me na tena me honti owoye no so wonta for ba ene bema ona na tena wo ho he baby a metimeti pan Mamponten Friday yo enti owoye no ena me ma adwen se nkura ne din to ni mu no me ye no ho ade preko enti ampa edin to ni duru ye no me to mu din ye no ho ade enti after say me ye no ho ade wi ye no me ko talka enti me talka no emu ana se ka no ha me na ejije me ana me ton ye enti me ton ye no me ni nya ntokwa me ko adwuma ba me ba na ese me wo ho a me adwuma ne fiofo ne frɛ me se wasesa ne ne ma afa nkura no edo mu ekɔ mbusa nse wo kɔ he a o se on kyerɛ wo mu ti ampa me dimlika saa kodru Mamponten station ma hu o mu me san ba afie na phone a o use no so na phone no aye asai ti oje me ofa baba ko phone o fie o use nti oyi chip ne film o de ko no de phone ne ma no na numbers na wa frefre ni nyina aka phone ne so enti me ko na so o de phone number nti be ya me meje nhwehwe so e bi a me hu numbers na wa frefre ni bi na ma fre bi na ma trace bi a no mo hu na chi kwan ampa meje me frefre ya de to so be phone na minya boy bi enti minya no so wo frɛ no eje number bi wo no ho se o ko mo adamfo bi ho yu amo ase enti no ebe ya me mfrɛ saa number no na me hwɛ se o ko ho ampa me frɛ ni nipa na anka nkyerɛ me na de minya no first one ye se me nko be ma me direction ma me de akoba bi a wo ko no me fo ka koduru ho wie e no ma me direction enti me ko pie efie a o ko mu na ampa me duru ho ana me hu se enema na o de ko ni bi esi ho enti me ko ya me che afie o mbusa amane ya me bo amane no no mso waba se matukwan enti no opeso obetena ho kakra kopim se mefiri akwantu mu aba na ese obe haidai ho na waya adwuma na me diska kakra gya no na wode atena ho kopim se meba ti me bo amane no so kire o mu no mse na do obeka kire o mu no na mo twen ma ni bae no wapi to obeduru ohun se mete no in fact ne yamhye no ena obae no mo frɛ no mbusa na asɛm na ɔka ena me so wa free fee na o free fee no so no wa fa misika enti se maba no se wo so onko biem de on fa sika na mame oye no so on fa sika na mame enti wa fa sika sen na sika na ye be close to 6,000 okay enti e ba sa no so on fa mame na madwuma sika so ka sa sika na ho ena odi adwuma ne de na mame ne ka 5,000 won ho no so on fa mame na if you offer yes as ade out de menko omone ne bekasa ena me ba kumase ba enti na wo ba kumase no ena mizo free drink ye kan for de ama obia se na wie nya bi ebobo na enema nkonkan enfamasa so ena 5G miza no so etiekire misro aponto obi a wo to se eya bedin to anase party anase wo de no ayedwa bodwumedie eyiyo awadechie anase wo de no aye asori kokuo mu ye dwumedie bi a eye mizo free drink and 5G miza ena we hia bomodie na ma won sanka fi se nuane nu ahodo na yesomagu mu chao wonnom no na emo wa hoto amwapomden amane ma akonkan ede amount manager Daniel 21st clinic ehwe overseas on sabeke bi wo ho ato because supermarket sister sewa ewo abawa post office anomanje mama Esther wa Atcom Royal Ventures Water Baptist University na won sabeka no PNC Ventures and so ewo adomanye taxi station up city ho Charity Junction wa Charity Hospital Junction and won sabeka na Sachi Enterprise
ewo asafo abinchi VIP car park ne hwe ne mu ho e na kwaku Ochi Company Limited nso ewo Poemantem Kropo Kofodue mu KF Kinju Enterprise ewo Enrom Hotel hwe ne mu ha ewo Suame ana Shell filling station echi taxi station e hwe ne mu ho a bomodian na efre na yentimi emre obi ba bia wo bia 0246 270221 0246 270221 and 0263 752944 and 0243 329414 21st clinic the sciatica expert for and what and wasa wode wani etre na wanka sa wosisi achi eye entini ya esawa fa oto ase eba wona kokombesi wo 19 ho no eye na etwon je ho anje bi okrampo na je se etimi twa wo hwe wan hwe obeka sa wo ye twafo ni nyina ne se sciatica yade no eno na eha wo 21st clinic wono me ye expert awaje abosobode pie wo sa yade we se hwe mu eno tifo ni echire mu ewo ehwa overseas afa radio nchen ho oboase council quarters call junction domi market won kna wo ho Sunyani Regional Hospital first gate wo opposite ena won sabeka no sanso ena tachima GN bank no danda dan mo sunya kwan so ena nkranzan so nabusia won sabeka no wo ho efidie mo maso wo wonti kwa ebe ye odipadua mo hwehwemu laboratory test risk cancer services ni nyina no ye ema ni dimo wa abra massage papa bi so no ye de ehwe atwetwenwo ama empo esisi empo so yade bi efri wuti so kopem bora no eha wo ya ewo din ya to ni din say yade ewo wi ase de 21st clinic ehwe overseas Kumasi na wasa wode wani etre fra panyimfo amane ne wo motwetwen komo 0249 311 0249 311 and 0540 311 311 Sompa Chedia Kwaso One Media Foundation yes ye hwe aboase be ya woni biefo nyankafo ene enwisia enso wonom ebetimi anya bibia de wanya bibia fra na wabra aboma setira na koye de ama wonom na ne nyina mu no ebusia wonom a won mu kunu ewu agya wonom so no yenya wonom ewo eche no nte no me etre wonom din ama wonom ne ama bronya bremu nte wodi a wo no say ye motentimante sanwa ana say ye books ahodo pencils ne pens ana samna ahodo na wo bibia ye de cha eyeye na busia ye se fabra sompa nkranza JCB abro sign mo ana se sompa sunya ne night market ho ene kuma se sompa ewo soam ye benrom hotel bomodin awode no eye sika afem afafa line we say so 0598 459 802 0598 459 80802 Nyakopon sure say wode ebeka ye de ho na enhrabo so no atode agu so preke powder oni okọ ebusia Prekesa powder we say what the kwansusu ne nuane no ahodo e na wachinchima de afra ye no powder preko penti no meso eboa abuse immune system kwamo ye wo ni padua mu ekode atia anyalwa ahodo na ema wo ho aye den hye wonum kubunti no wo bo ho ban preko pede afri nyalwa ho eboa emu akoma ye ebo pimpimpim no ejina ebo se de wo se ebo ema ahotoba meso mojari ya de ani mia bi na aba oso ana so ba wa fefro wo pesa wo wo ewa asumdwe wa bla won short moja wo hia bi sanso na wa sade adore ewo ni padua no mu a ebetimi abo anane no de afri mo afe obo heba clinic ya wo mo de prekesa powder ba ye wo se yade bi ha wo na busua fabra na won to ase ewo adoato adomenu last stop wa wasi nupe nyina wato di ashita da ne heba nrom afe apidank heba enso omrom na misty heba KNG heba enso wo atonsu won cheche mo bia no frem panyin 40249 761508 and 0257 472506 na esa wo pedachi papa edema wo ma enonti integrity keeper school wanom say wanom edi school mapon aba enefa obakọ bi na entimi mu na dachi ma won so wasetrem no kokra bom na sa omre wabom no wani entutu anka wonsem ni nyina ni se enema pa bi e wo se school nya bi no ebi e wo integrity keeper school na career da na sa professional
International Day no wanum eye bi wo ho ne niam ahodo pie betimi abo ankwada no ama wani agye no wani aka wo sukuu mu ho bases ahodo wo ho serene environment and na wono so wo e wo sukuu mu wonte no 2020-2022 BC in social no what wani chemu kwada so municipal ho na wonom e na etope ye no te no for ni chemu wo esuye north wonom e besnet flat no IPC ene nya chwe ne ase kwantempon so na se brema UGC one wo case and to asoso ko ne ye hwe ni mu 0553 408 898 and 0547 107 443 abe heba clinic tano so apatapa new site wase fa onyale wanyina blanka ka be ma ya wadwo ho wompem wase wo siesie chinchin botu ni mu dia ma wosi na wo pem abekwa wanim ama moni yo so aya wo chefa e wa ago no echi fibroid ade wo tu ase e na ho in heart any sickle cell ade ne de wase eno ho abasobode waji ni pi yade bia no me so fa kire mo tano so apatapa new site abe heba clinic no tu ase enfama 0243 345 392 and 0506 460 208 na ebusia ye ka cho se ni White Scientific Clinic and Diagnostic Services one ma ba e de ama Dr. Nimono no wase wa wode no asai kra no wase fabla no won cho se bibi bo wiase nyakopo tumi eye adwuma wa bra ode bibi dro ene hwehwemu mapa ehwe ama won so wode no asasi ni dada mu biem afa be ma wo be ma yo na tofom se tim keja to me so se fabla na won siesie ni fama enum ka bone anase ene ya de etwe ya de na ha wo be ma prostate na ho ha na ya pd amount ya de bi afri wuti so kopem obora no eye ni White Scientific Clinic and Diagnostic Services Dr. Nimo wono na etu ase de ama wo ebusuafo ne ekiremu ewo Kumase atonso mu nako junction wo woni Adansi Royal Bank ne di hwe ni mu nkran so circle wo eye Fortrema inside Wagoy station wo na wo be hu no wono mane 0244 087 687 0244 087 687 and 0279 087 687 Bempa me be ma papa bi enti okwaye na wo ba amane no mu hu sanya sa na tie no ena sika no ma obi na ka 5000 e wo ne nchen na ye den ti obaye no sika no aba beka almost 2000 free scan oba breben 3 days time na 2000 free sika ni mo free okay enti me bisa nso di scan e de no so de fa ka enti me na me say I had to you amwasana wo fa ka na say sika we free me enti eye menene me no agreement anya adwuma na ye ntokwa enti eno achi na me frɛ onana so wo Cote d'Ivoire na me ka asem ni nyina akire no elam ka asem hia wo papa number na me ni wo papa number sa time no na ma frɛ wo papa ka akire na ma me ne so me ntwen ma ne mra no obeba oba ti me twen ma ne bedrui obedrui no de ye mi nu tena ase na oyno a exisi asem no ti elam se na de o ye no da bi o ya de enye oba o ka me de mateba to no de wontie enti me hia se nko papa nkasa na nka asem bisi a nka me ka kire no nti o mfa papa number ma me no se ono a ka asem na wi nti ne hu hia se o de papa number be ma me enti ma me ne free ho no ko ne ba ne nche ya ye me yire ne papa ada na woni mu ase ne number na me ni ne number ada na ne ntamo nye fine na me ne ntam ye fine na tama ye ware no ye nwie na okoye enti sa time ne mu na nanka menya ne number na jibat ye nwie ti wo de ababa wa ne hihya won de ne nyina mu na wo hu papa ne da na me hu wo papa ekosi se wo wade na wo hu papa no na sa no wade sen wo kwa wale wo bi papa wo ho wo nko hu papa nansa de ma na ko ba sa ne se awale no ho nhyehyɛ ni nyina no wonana no eye so obeye bibia no ne nana na tie yo enti wonana no na de ye beye na mamre kwan so ne ayi ni nyina ma me no na de ho ade ma me ma okay me ye yo enti na minim papa ne number enti o amfa ma me okoye no ofiri o no okoye no okoka kire papa ne sesei na asi enti 190 bi na afi na mapon adwuma ekofie na papa ne frɛ me in fact o kasama ha me o se on ton ba ne ma me enti no se mintimi aba bia e kyekira abo ne ho na igyae no nti o keka nsem bebre
nti firi hɔ na papa ne keka asa na owie ɔfrɛ ne ba ne ka kyerɛ no efiri hɔ ɛna ne ba ne suba ɛsesan enti saa bre ne nyina na onye papa ne hwe onye ne ba ne hwe ɛna ne ba na form wo na wo bɔ papa na ma ne na ofiti preko pa na ɔka sa wɔn ton ne ba ne ma wo deɛ kɔyɛ nsa maame ne bɛka asɛm ne wie na maame na ankasa kɔ kyerɛ mu kyerɛ papa no nti na nya mimi nkyerɛkyerɛ mu na papa ne te nti ɔfrɛ me no na meme yɛ sɛ me kyerɛ ne mu ba me kyerɛ ne mu no na asɛm na yɛ ntɔkwa awie dada nti no mi ka me deɛ ne nyina awie ɔsɛ baabi ɛkyekyerɛ aboa no hɔ ne gya no mentimi a ɔno no ne papa ne maame gyae na ɔmu susua nti ɛmfa ho sɛ me ma ne susua na awale ne yɛntimi nyae yɛbɛtimi agyae nti ɔkeka asa asɛm ne kyerɛ me wie ɔfrɛ ne ba ne kasa wefiri na ne ba ne hyɛ aseɛ sɛ ɔmfa menyɛ hwee biem nti saa tam na bɛsi sɛ me ne ne ntɛm tete yɛn deɛ wadi m'ani wɔ awale no paa because wohu sɛ papa ne taa n'akyi saa tam no ɛkɔ no nti deɛ ɔpɛ biara na ɔyɛ kyerɛ me deɛ na ɔpɛ biara na ɔyɛ kyerɛ deɛ ne deɛ na wɔyɛ a na ɔde di w'ani deɛ na ɔyɛ baako no sɛ sense a mɛware no a otu efiri mpa so da afɔm no da afɔm saa akɔpem si gya aware no o wale no 2021 5th September ɛna mo gyae brɛbɛn ye gyae 20th May 2023 yeah enti 1 year no wada fam enti won kwa no ho ana opa opɛ sɛ ɔkɔ no ho ana nso ato an fam no nso ato awosoro meto an fam a oda ho oda obutu ho enti meto an fam a deɛ wobɛyɛ bia na ɔka kyerɛ sɛ sɛdeɛ ɔno no wasi ada no ɔda nti no sɛdeɛ osi da hɔ no wobɛtumi a ɛwontumi asɔre kɔ wobutu what sɛsɛn wada na ni ti nyina butu fam ni ti butu fam oda odi ni ti to ni like counsel me yo wa woni party wa bɛda butu a kwapem sa ade bɛkye ni ti eto ni nche say but ni body ni nyina do butu nyina butu ho ɛna ɔsɛ yɛ de ɔbɛyɛ ɛna sɛ no wanyo ana na ompɛ ne backside ho ɔto kakra on na sɛ wa wie wo ana ompɛ kyerɛ de ni sɔfo kyerɛ wa de wo sɛ wo ha ne sɛ dawroma abranti na asem kan de me bam kitwa bi ɛno ɛne sɛ na me aya adom wo na ade wa asem baaye da bia na mo no wiri nya ntokwa na obutu ho no mo a ɔpata wo ɛne me nyina bi go kyerɛ wo go kyerɛ wo ha ne sɛ wo ha Michael entina wo mpɛ kyerɛ ana asɛ sɛ na me mpesa na wo mpesa da bi na sɛ kyerɛ ne nya sɛ bia so ne tokwa no sɛ kyerɛ de afa kura na nka wa bia ni nyina mu dia na ne sa na ana yasa na ne wode ne to no na ya se na bom fom nti ana wonya angle ni ye na wonya angle ni ye oh black asa me enko ye nim na wonya angle ni ya na wo mpɛ sa style no oda ho onye na adwen se oda ho a o ye bibia na ye onye bibia o ye oda ho wada o se mada ti do betimi ye untimi asore ko anti abasa na wo nso ntimi nye anti basa na me ntimi ada woni ahoden ana e wo se mijai woni ahoden me wo ahoden me na me de ade ama me se ye de obetimi ne ko o se abasa na majai like enye na niji se wo ye bibi enti wo na pese ye nijie ye de nijie na ye bibi onfa ho enti one day kura wa nkɔ na sɛ ne wo de wo da sa wo apepe na kɔ ba bi o ada wo da wo dwuda ni je da bia na abenya ni je wo te bi nya da bia na abenya ni je o na wo wie no na ni je ne ba mo na wo fire no ni je has come enti na why you sit down ni je was not coming enti wo so gya ya fimu a na wo fa ho nka no so na mo te aware ase ona me de me ho ka no but na yes a kwan no so ase de osida na ana ese to da bia wo kwa na so ye te se de ase na nkokore ba my kwaso bible mo ki kan se mu ye na wo ko ba te to da bia ya na unya feeling no te se de opening ti na wa doggy wa mo abo doggy ache na ye den enti efiri ho no na de ekọ bia no na enkoyie enti na oye adwuma saa tam na me wo container wo hosisi enti na oton niema na ma me wo store ya de niema me ton decoders ne ho niema okay
electric cars nti eduru ba bi na oyɛ sɛ on costo ho bi ɛna ogyae to gyae no so no ankasa bɛyɛ n'adwuma ti o started na mema oyɛ so o sika o mani bi nso so na mani bi so o de started to oyɛ kakra na sa atama anwa ɛho bɛyɛ din ni mo no na ona na Africa divo ba no wa frɛ nti do hia no na ya kana wa to free ho no de abasa nti ona na to anwa na kɛse ni bibre no to bae no na woni sika wo ho na ma me de so mintu akama no na oton ano de ama minti emu a ode anwa ne ya aduane be 1 week no gyae afei no asase ebubu e vortic rubber muton enti me ka se se wonye aduane ni bi mu a o me nyusu anwa no nya ton a wo ton no o amfimi no oton ye nso sika na oje se mintu ano de be ma me no ton wie na sika ni ho bi ana me yi mani enti emu a no ye se obeye adwuma enti adwuma ni mu no oye oka kire me ena o kire letter de call hotel bi wo ayi fade to okoya oye adwuma na kakra fe okoya adwuma on pontem okoya obafie bi 11 me obana me koka na one me de ntokwa enti okoso ankra no me na me hwe wo mo ti duru ba bi na akra no ba akoyale on sra kwan de no no hwe akra na meminya kwan kwa adwuma so ntimi ogya hokoi ena mde nkra no kwa adwuma mu timi kwa manager na frɛ me a me kyerɛkyerɛ asɛm kyerɛ no na yɛsɛ ɔsɛ de nkra na bade na ɔntimi ema ne nya adwuma wo ho enti sesia no ni nyina kwa akosisi wona ne ntam ate anasam da so te na ɛde ebe potinti na wo sɛ ni nyina mu no de ba ha sɛ nom te enka bi ma wo yɛ ntamate na nete no ada yɛ ntamote na even yɛ kwai kro mo fa so sɛ omuja awale no kra me de me hu ni se enye ne kwan so kwa muja ono na eja aware anasa one hwan na eja aware one onana ne papa ni nyina ne ba be fa no ede na si ye da no pote ya on be fa no de si na tete ababa wa na obo no na wo ye ne den de si ye ne se oja adwuma no be ye adwuma wa hwa enti na minim adwuma a wo ye wa anka ankyere me ti wo start ye no ba bia ye de nkra ne ko school mo madam ne ka kyere me se oye adwuma wa hwa me de oka kire me se o moton tas but na minim ba bi kro enti okọ adwuma o mantem ukoka na ono de ntokwa enti last bia na dwona mada ena me nso me de da oba na no so adeda ba ma ntafo no ti me de da oba no ya me ne da ho a me fa mu dai no anadwo no ena me te se wa bo ba ma no obo no na akra na isu no ana akra no sorry free ne nchen no beda me nchen won pa no nti mani tei ma nkasa ana akra no beda me nchen na me de me nsa to no so na akra no fa mu dai ndo fa mu dai no ena oba ne pie ni nyina na me na me hwe no opie no kwotena ni mu no ye ko anti opie no me hwe time na yese ekobo 12 anajo tu oye ko ekopim se osole betena dem obetena dem no ba no so tv nti no oda akonwam na meda empaso nti wo ye ko no edu tambia meti du tambia mente ti de meti yen se wo ka kire nipa ne se me ba ba bia ya ehia no ba me ba bedu o me frewa na emma na womfa enti no me frewa womfa na me twen ya wa ama na me de me ba afi na me ma no ba ma no de ompe na ntemba oba no de wada enti o kan ni nyina na me da hodin na me enti na me tibi na me ntibi ti o wie ko no wie na ono so ne phone no o sha ase se wo ye sa ne ma no mfa ne phone to o da otimi de hye sunya na se no ada so nti no minya access to ne phone o ma me mfa na me so kra no me mfa ne phone dada o na fa me phone enti o de to ai Santa tables ya no fa mu dai o fa mu dai na me sorry ya na me ko fa phone ti me bie pono na na o te se ma bie pono no ana me di phone ne pie anadwo be 1 enti o pie di machi wa hu be am fa me ko na me ko hwe numbers a wa frefre no first 3 na no wa frefre na me yi sa numbers no e wo me phone so na me da me ni se me ba fi ara o ye si adi e wo ya ne kwa wo fa phone za ye de nti ma me yes a ne se okra me 190 bi se o ko 90 okra me no wa nko 90 no enti ade a chin ekobo 8 no mai enti girl na okatem so ne ko 90 me ko girl no fie ko bisa na no pa no o si o ba no hwanwumre so me nko na no o ya ade enti o ye se o di kan ba o ko ye no wa hu no wo ho
enti no enti wo fa na phone now ye me pese me hu ade kode airport ye si da na one ne papa di akire ne nana di akire be sesa na ma no aha eno ho na me ka be si aha enti me fa phone na me yi no me yi numbers na de chen na me frey me de ne chepo no so ma amfa ma na nwumre enti me de me ko adwuma na me de to me phone so na me hu me call girl bi fie me ne ne free na me de come girl say onye na won frɛ number wi na one ne nkasa say de oye oba no na me nhwe nipa kro enti ampa o frɛ ya ye ne nkasa na o nipa ne say o frɛ no peka no say a na nya na wo so wo phone asɛe no na ye de na watimi do phone afrɛ me na sa ada na nwumre na me seize phone no na ade a tia no pa na me kɔ adwuma na call boy ni fie kɔ ka kyerɛ ne say ne phone asɛe ti o frɛ na emma enti me frɛ no boy ne kan sa na ena mka kyerɛ gen so nka kyerɛ ne say obi phone ena ode ne chepa ato so ena o kan sa kyerɛ ne fast ena o say me ka kyerɛ ne say ka kyerɛ ne say o pese o hu no ena o kan na o say a say wo ba ha kɔ enche na ada na pese o hu na o so me pese me ka asɛm kyerɛ enti na nko o ye hu voice na mka kyerɛ ne say uti o ya enti na o kasa na ye sa ena o kan sa kyerɛ no so o pese o hu me dia hia me o ba bia ye hia no me nso me nim ba bi o mu hia ena da me de phone na ma no so on kasa ne so nim ena me ka kyerɛ nso de ka kyerɛ nso wate ena o ka so wate ti ye twam ewo ba bi e fire car na ye twam no na ye duro na gen ka sa nipa ogina ho de betima ayo no asa ogina ho twɛn obi ena mso mi de minim ni ntu de ye nko ono ni duru ho be frɛ sɛ o duru ho na wo wai ampa o frɛ sɛ ma duru na awe na so me ya duru mi nya no no se a wo firi fie ba me hu na ada na wo ya duru na mi hu wo ena o se o de wo bela wanim ena o ba na nim enti wo kohia be ma no enti e kohia no na de na si kohia no na mbisa ne sɛ wo na me yere twem plan ena o se wonim no ena mso wonim no number na wo frɛ ena wo hia no no me na ma e frɛ o enti me kɔ no so no me ya madwen sɛ mpɛsa no kura da adi enti no ma me na me kɔ no fie no ɔtɔn provisions me wura hɔ na me yi kosua ba akɔhyɛ mbotum enti me kɔ ye na ɔka sɛ wonim no no nya ne hwe no no me bisa ne bem na ɔse na damfo no ne keke ena mso wadamfo no no na anadwo 11 kɔbɔ 12 nyina na mo kasa no ena me de kosua no bɔ hɔ na bɔ ni dua ena me kɔ fie hɔ sɛ me kɔ fam bag ti me kɔ ye na kwansi no ɔba ne frɛ me de enkwase asɛm na wadi no obi abrante na wakɔbɔ no dua no ni me ne hefa ena me ka kyerɛ no fon sɛ mabɔ obi dua a entɔkwa no nyɛ ne ntɔkɔ ma mo ni din na boy de me bɔ no na nkasa na wo so ɔba ene me bɛka na nyɛ wo a wo tenchen enti no ɔsɛ bɔ na ba fie na nkɔ bɛto wa ena me so me bɔ no wɔ nanim enti so aba fie bɛhwehwɛ me de a me ba fie ena me kɔ fie enti me kɔ fie no me namfofo bi wɔ hɔ na ɔmo si no ɔmo nim nipa no to ɔmo bɛkɔ no hɔ no ɔmo kɔ no hɔ no ɔmo kɔ busa nipa no so no korɛ ne mpra ne ɔbaa no enti no ɔbɛka ho asɛm agye so ɔmo ba manim ɛna ɔmo ba afie awia na to ɔmo ba no ɔbaa bɛka sɛ onim na ohyia no no ɔbaa ne sɛ bɛrima no ɔne na awo no ɔwɔ akra na yɛ adwuma na ɔne na gyae enti ɔno ne nkura no na te ɛwɔ kumase ase enti kura no ɔne na ba yɛ fie hɔ pɛn ba na me wɔ dɛm saa moment no mo kyerɛ mu na me wɔ dɛm a na me mpie ɛna ɔno ɔbaa ne ba afie hɔ enti no ɔndo onim sɛ ɔnyɛ ɔbaa a wawale ɛna kasa ne yɛ mu so ring no na wayi agu hɔ ring a na hyɛ no wayi agu hɔ me deɛ na hyɛ me bɔ ɔno deɛ na ne deɛ nhyɛ no enti saa deɛ ne hyɛ wɔ bufuo ma woto wo nsa na ane obo ɔbaa no but nsi wɔ that day na asɛm ne siiɛ no asɛm ne siiɛ ne deɛ ɛnyɛ no a ɛno n'akyi no ana ɔkɔ adwuma a wɔma ntɛm no ɛna me frɛ ne nana ɛka kyerɛ no sɛ sei na asie ɛna ɔyɛ saa de nso ɔmo ka so mba abɛtena so abɛka asɛm no ɔmo ama enti na sɛ asɛm na asi ne nyinaa no meka kyerɛ ɔmo a ɛnkɔ nkosi hwee enti maame no ɛyɛ me frɛ na nwumrɛ na meka kyerɛ no sɛ medi ka frɛ papa na meka kyerɛ no sɛ Emilia akɔ adwuma abɛbɔ saa mmere adwuma a motɔn floor tiles a 5 na mo apon no abo it ko bona o mai ena o se okay wate o frɛ no no ka te me no frɛ no kwansi no ba ne frɛ me kwadwo nkura sesembe na osola na wudi ni saa no ena odidi matam ofon so wi a na o ka te no enti ka me frɛ wona nana ka kyerɛ ni sei ena waye me frɛ na maame ne peke ya na maame ne se de ba asɛm ope complain dodo untimi nwale na fa ne bla ena me so me ka kyerɛ maame ne se saa na o ka kyerɛ me dia
ɛna ɔno so ne nana no obetimi aba abefa no ɛna mekate call no ti mekate call no ɛna mekowura adem na makoto aduane ama nkura na didi awie ɛna mekowura adem ti bɛma no edidi ye no ɔkɔda no na makoni bi wɔ ne nsa ma nhwɛ na me ni mi sister ye konto ɔkɔda hɔ no ɔde fine ani ne call nani satam na abɔten awie ɛna no ma ɛna msɔle ti mede akora no pie ni mu huru nani mu pipe na no na mehu sɛ waba enti akora no hu wɔ ma me no hwɛ ne saa ɔno so no wɔntaa hu no because bɛma no ɔna nsɔle no na ɔkɔ adwuma ti ohu no hwɛ nam so wɛ ɔ ma me nti so ɔbɛkɔ no hɔ a na menim de nke na ebesi akama anya akora no sɛ wɔnkɔ no hɔ megya akora no sɛ wɔnkɔ na ɔkɔɛ na ɔfaa no no ɔbaeɛ no ɛna ɔyɛ na adwen sɛ ɛwɔ na dɛm hɔ ɛna obeyi blanket ɛde kɔ saa abɔnten obeyi na me kɔɛ na ɔde asɛ na mekɔyi sɛ me ma ne na abɔnten hɔ ɛna ɔsɛ ɛno yɛ me dia na mabeyi dia ɔbaa bɛfa deɛ ne dia ɛna ɔbaeɛ na ɔbɛfa deɛ ne dia na ɔde kɔ saa abɔnten hɔ ɛna ɔde akora no ɛkɔto so kasa ne yɛ mu so no ofiri fie 4 days a na menim baabi ɔte me frɛ na ɔgya nkora na ma me ɛna me na mehwɛ nkora me sɔle ano pa medwale ɔmo do mkɔ school wi na ma bɛsen akɔ adwuma ebo 6 a me mama madam no pon na do mkɔ fie ebo 6 a na ma pon na makɔfa nkora ndo akɔtɔ aduane ama ɔmo na makɔdwale ɔmo do ɔmo ama ɔmo akɔda ɔmo frɛ adwuma mra na nkora na da enti nkora na ya baako yale oflem fon so anu akyere madura amento se de minsin fa mo enti wapie akwada no wugya no na okọ maame no wa bra na makọ akọ na ni ahoro ye no e de poti na esi mbesa wo summarize wa asem no na ne papa na ba wo di akyere ba mbesa ye hu ba bia asem na ebesi wo e koda abonten ho ena mka kyere nse enkra na yale ama omo ho to omo ana wa ba fi e 4 days ni nyina woni ho enti ne ho ato na nsa mfa ne koda abonten nti me ma mfa ne na ho ena so mfa akra ne so mame enti me sole se me kofa akra no na ofa ne hye na chi ena me ko wura adem no de akra no ko to da akra na tena ni mu ama na boten 10 apa ho ena me sa akọ no so nsa mfa ne ma me na me sa akọ tena adem enti eye kakra na me sin no enkra me do ma mama nko school sa Monday no me do mo ko adwuma ema o ma ntimi a na awia no enti oba na dadadada ba ma no so anikum wo de akra ne ti abonten ti fa ne ma me na me sole ko obi no so mfa ne ma minti me so akra ne nsa sei ewo na chi senka me yi ntimi so ni mu no okoto se nim se o mama yi no o fa abo ma so we mu pa emi nu se o de bo ne bo me huntu o de bo ne bo me ho na me hu se o de abo mama no pra no ene me bo na sum tu ansa na o mu pata e ho fo ne be pata o mpata ene moja ni tu me dodo ena o me de me kwotena ase na me wo fa ire ba ko ko tete e champon yam ya na o de be gu mu a me moja no etwa ntina me singlet sei emoja ne fo no ti me kwotena dem sei a me wo ha na mete se anadwo be 10:30 kobo 11 mete se kodwo we na ye onanana enu ne na ba obi epun na no wura adem no wura ho na se kodwo Emilia ayede maton na ma ne niema we entino nso na obobo niema no suwa dada ena me de me nsa kire ho se man kasa na me yi se na okọ ho so osisa ehwa na ma se be ma no so ebo wura adem no obusa am se kodwo ade ti me bie ma no se me be kasa na masum obo maso na me pranum first ena o sa bo ha baby a yi ne ba na Emilia de bo abo wa emu apa ene moje tu no ya wo se singlet mu nyina da ne moja no ena ne papa sa be si so ma wasum asokro na emu obo ni mienu nyina enti obo ka me sole aboni bi me sole ya no so me nsamienu enti o so me nsamienu no ontimi mmo mi biem na mso mi ntimi mmo no otwen me no de me ko animu ena fi ofo ne ti dede no ena o mo bai no mo besuso animu be 5 minutes time ansana o jemi mu enti o jemi mu no ena na woman ba akoso efiri ni fi aba ho no no de me pie to de me pie no mo sha ase so mo twen oba na ni okay me ntwa wa no na che se bro wo bo Emilia no wa blo de wo ba ekoda abonti an wo se wo ma ne mfa wo ba ne na abonti fi se wa yale 4 days wa bla no oba no woni ho a wa na wo hwe no wa blo da hospital enti untimi mfa na e ma ne nkoda abonti biem e na wo bo no na am so call report ma ne nana no e na nana ne ba e na ne papa nso di akire ba ye o mo phone so se ma bo na collapse enti se di na sie se montamu ate na montamu ate ade poti enti na wo se ye nhwe na ye mu a wo ho no enti ne poti ni nyina ne se enkra na kodi ne ho na ompese mehu nkra no
meanwhile no every week bia me send nkra ne sika ahyase no na me send omo 100 cedis Sunday bia na omunya nko school ena da bia no na me kun se sika ni sha ena me se no nkra nkwa wo ma me hu omo enti me pena mpem nkra na asem nka nkra wo so wo ma me hu omo na still na me so la me send omo sika de omo ko school na me diska ni be kan ho enti last 2 weeks last 3 weeks ena o yes o do mu ko school baby omo te so minim ho enti na ampa me send ska odi ko tu omo fees ni ade na ma send ama no odo omo ko school no last week ena me yes me send omo 1.5 week bia 150 enti last week no na me de kabinti me tu ament me anya 150 na me nya 130 ena me send enti sa Sunday we na nanka me be send 150 na dia sha ase ena Sunday ni me frɛ no sem pese me ne nkura ne kasa opeke no se enye ne phone so na me ne nkura ne be kasa enti se me pese me ne nkura ne kasa me nto phone mo me sola na ma flexi so me sola na ma flexi sa phone no so na me ne nkura na kasa to ka sa asem ne kire me no ena okate no na me sa free bim me free bim na odidi matem ena okate no ena me sa free bim me sa free bim no odidi matem bim na me didi ni bi na o sa akate no na me sa free ti me free de to so phone no opeke no de ma me bananta phone no ba no ena okate ne se okate akra ne se akra ne kan kire me se dada wajimi pa enti akra ne so ya o se dada wajimi pa wona udidi ma me atem no enti oba no oka na akra na ka me te oba na kasa wache se wo ka kira akra na se wonka enti oka na akra omadi mfie sen omo 2 years march here by no benya 3 years ena ma me no ka kira wan kasa oba na ofri wasem ban se wonka njo se wajimi enti oka na akra na so aka kira me enti dada wajimi pa enti oka enti tama oka ya me ka kira ne se kaki me na aka kira me se majimi no ehwa na akra na ni ba no so de wo ka na ya tim didi enti wan kasa bim no wagya gina phone no so enam se kaki wo se dada enam se me na udidi matem wo se dada mebo enti oka asa no ma me je phone no ka te no se o ma no hu o madi sen okay ada me diska no e ma na admission no me friend ma na de nkura ne hia me ansa na me de sa edi besa wo check ya bosomi an na sen 1 month ni but o ma hu baabi ankwada no etiapote o mo ko ye na edi sen o mo ko 22nd May bos ya fi we ye mo ti besa bosomi enan anas enum konsie ni ana meboa enan enum ni ehunhu wo enti ye nhwe na o ma no ma opese hu o ma na bra no me pese nka bia weekend bi wo ho a me free na se me nya adwuma enka nkra na ba me nchen eno so na da me frɛ ne se me pese nkra na ba me nchen no me frɛ na o be ka se you weekend ni do a me frɛ na on peke me ko age se weekend na twam okay nti yenhwe na ehu nkwala no abra na weekends bi wo ho a wo ma bedi no wo nchen eno ana wo de ba eno ana ha yo ebusuafo ye catch also Universal Natural Clinic yade bia ha wo no mesro ya na wo de wani akire mu wo atonso airline bon so mu wo pe na wo no meben na wakọ say ye stroke and dwe ya de ya etwe nipa dodo na akonse do anasa honam nyina na ye umre ana won kasem how na wanya no wose woje na wasie no e wo Universal Natural Clinic na de ahoto ne akwa hosan akofie ya de bia wodin wasase so na busua wose efri wuti so kopem na ase no woje etu ase frempanyifo na ne wonom etwetwe nkomo 0556 244102 ana 0200 158 272 NS Herbal Industry at the NS Ointment abedwa maso mesro and sense ahodo man pay the stretch mass ahodo nyina no any pimples age wa ho ofe na boso no epie ni nyina egu form amo ho ofe no SCPS ta eyenku prekopa wo de sram ahonam nani toso eye nome na awake natural capsules so no eye mama ene mema emo ho de no ebem dikadika wompem na eboa ema prostrate ne so e won sam no e de daye ma yade kekaye bi
say nemu nsan yade ene oba ye okonfiche sisi no nyina no etu ase oba wo ma abofra no fu oba wonso wawo na chesa na se wafa yefunu ene akwada a wonyanya mfinhia no be se dumiensa no enye emfa emma no 0245 079915 and 0276 537701 Accra Okeshi Drug Lane ebusu ewo hokofodua nkokọ kaso ani kumase wode wani chemo dane heba misi eba ene baabi etu no tono na won sabeke bi na ebusu for BBC eye Boris B chicken and aye kan for dia ma dwumedie bi a wodie bi eye se wonya nam ye akokọ ede serve ohopọ no eye BBC efi akokọ and aye kan for dia ma wabusia kremoni ena ekum ninte no mo amoye su na mo amoye kremofo dwumedi ahodo bia no mobetimi agibi ye wo 1.6 1.4 1.3 1.2 kilogram full chicken eno no won sabeke bi akokọ sire akokọ ntable wings ni bi ene gizzard enamo ye de ma enkrama ahodo no nyina so no won sabeke bi Bantima High Street one price bi asori da no edi enhwe ni mo asanwase dwom Santa Runabout afepoku trading wedum SG Mall e top high tech afeshan so body junction won sabeke bi eye BBC efia kokọ but more different panyinfo wa bra wo pebie eye 02 0544 444453 0544 444453 BBC and I can for a day ama war na ezefo ni pedu no one my asabi e friend akwantu heba center one se bra and dem san ya de abusua what ni say te na akwantu heba mesture one de aba wa ye from how anaso wonu mu ato o menstrual disorders ne how typhoid ne yale ka wose etu ase wunya akwantu heba ke mesture ne bi nsusu a wo ba ebesiesie wasewa manache se twan eboa etu gonorrhea syphilis ene enemu nsayade ahodo ne ho afa akwantu ko capsules anase ko mesture no enso eboa etu ko kwase woni ho how omre ye ewompem ene ahototo ne nyina no so etu ase akwantu eba clinic ekira kwa labor runabout asafu kumase bomodia ene panyinfo ntwetwe komo 0241 296622 and 0246 268508 Tabita Clinic so for like alignment and share anymore. Was he encounter or said that would biano or your free prostate screening any free diabetes screening the amount and man memento akwanya na beto the amount to an amount what the akano no na ekwakwaju ayaresa afe efi wuti so ekwapem obora na busia say you kidney or son na how aba ho ye kwaye transport or say brano fe bibi drone kan na want to say ya na semfama afe wo brabo ho aka ene nemu sanyade ahodo bia no wo to ase ne nyina ne sa massage papa bi ne kasem house no wo hwe agisi ye de ma scan services ne laboratory test no enso ye bi e wo ho enkramadina fast on for bridge ho what atomic runabout na wo call sanso na kumase so for like alignment en hwe ne mu ho na wo be hu no takwata krade ene sunwane so no wo bo ne sisi ne bia wo ho sanse wa ya sa enso ehu hia wo no muntia 0260 196219 and now 0202 347 647 and it so heba clinic Dr. Eldowuso was here draw we boydro nutino when you how ni nyina no fa bedan no wo de na glaucoma na se pressure na abo woni ne so ade wo ho ana se ben wa wo ho e wo akire krampo de abobo de ha wo bia nam so ya short spectacles no wo se wo yi ni nyina wa bla wonye wo operation ebusia ya de diabetes stroke hypertension ene de aka ni nyina so no wo se wo de wani akire mo e wo eye kumase ya se no mo a wo betu ase e de ama na akire kwan no e wo kwada so estate park ho Nkratabola Alaji Walako junction ho and I want Sabekano 0559 901-234 and 0596-198884. Now Presbyterian Church of Ghana, Ebusia Grace Congregation, ya no waswame, enya mfinsha pole edio so enum 75 years eye hule. Ninyina ne se wonum day de aboa amanyankopon wadom a wada na didi achra mansan ene wiase nyina no adedi eno nti no wase wo yi
asem no e 1 Corinthians 15:10 eno nam so ntide ma ahodo ne dwumadi e bekoso no eye p anniversary work bekoso e wo soame wonom e de twa Nyankopon hira ya wode hira wonom na eno echi no October busia ne nyina dwumadi no wonom edi ne nyina awie na November 12 ena chasane pompon so no bekoso float kese pa eno ode be hyehyɛ so ɛda no na wase wa anniversary atade ne ntoma no ena wonom ɛhye na ne nyina mo no ɛbɛkɔ akɔwie mu ɛwɔ Grace Congregation ye no ɛwɔ asafo anasa soame de ena ye ka ho asɛm ya no wahyɛ no so ɛde aman na do ho agim on the 12th of November ena dwumadi ne pompon so no ɛbɛkɔ ye hwɛ ne yakɔ Emilia nkyɛn ababa wa no na so no Traders charcoal powder no so ewe adwama so wose yen kan cho se be ma obese ugira wona so ntia aphrodisiacs no wanom bia efi ni enu ahodo ya enya aka kire no wose nom Traders charcoal powder na empie ni nyina fi ni padua ni mo wa wo kwa akobɔ spray wo ku ayo adwuma ho no wose wo kwa ayi wanom bi na wo ban so anu wanom be nu ne bi kika ho a na wo di bia friends so di asrasra ho ebeyi sa ho ni nyina de afiri ho ebo yi adumuka bɔne yefrum kura ahodo yefrum fia do ni nyina no etu ase asokwale mampo be Pentecost asafo no 0243943413 and 0260898914 ebusia ye ka cho se ye wo so ahoma no ye nsanya nka Emilia eno tie rade back capsules rubber capsules and feminine wash eno na lamina wo ba o se ogisika ne sa ne boy or the sheno joy so say onya joy ne sa fi say rubber capsules and feminine wash ne de wonya bia na wo de afefa ho na wanom bi wabobɔ bi eboa ema wase enka bɔne ne nyina no eyi firi ho wase ni nka korampɔ so ebeboa ma na so ekyan rade ebi de ate sa ma ya na de mo ma me ne kamfo so for koredi ho adanse ebusia ensa wansa wa ya gugu wase woni nyina no eje ede efiri ho de ama ama menstrual pains ni nyina so no enso etimi efiri ho ekoba mo mesha wase wa bre wa ye mre wutipa ye no wonya bi ebetu ase alaba kumasi ase nom eno won kran so ni fadama won sabe kan 0244 634 024 na 0548 666 busia yenko computer so edwede mra show ye ba Emilia aba homa no so ye ne no bekasa na ensem ne de owo no watimi ede amayen. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa Achedie Yaba Sompa Achedie 2023 Bible say Nyame Sompa Pani say Ubi Konwu Nyanka Eni Ewisia Mobo Enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Nkransa Sompa 98.9 Sunyane Yakabomu Sebronye Yebema Enisia Eni Ekrafo Editi na Yankuwa Yetimi Ajise Obebua Yen Enti se Yesika Fatu Ahomatrufo Iso 0598-559802. Meeting will be 0598-559802. Edia was yeta 1 media. Na November bosomeno. Media di kain. Ena ye chro ekrafoni din. Enti sa won kransa na o Ukraine kotro din. E was Sompa Nkransa. GCB edani mu hwa. O sunyane so a kotro din. E was Sompa sunyane night market hwa. Na Kumasi de ekrafo nyina ba be tro won mu din. E was Sompa. Yani no hotel. Dian mu she eye bosumi du ba kono ne de di kan na dwumadie no akasa de bronya bosumi ne de to so aduonu ba ko ne bebodwa trada na de mo de dum ye no ye de ama ekunafo yi wo de bibi wo 1 million ko so 1 million wo de ba to akoko me ba to akoko na de abomo na me de abomo no so ani anwanu ne sa ani anwanu sa di si no so nyame nhira mo pa mo ya de pa na ye sika na ye ntoma so a wo betimi de aba afenso se ye
nneɛma bi a ɛnsɛ yɛ te sɛ mo ne anwa so a yɛbɛgye mo a moyɛ bi afie twɛ mu no emu adansedeɛ deɛ mo a mo nim Sompa akyɛdeɛ 2023 abusuafoɔ yɛmfa yɛn ho nhyɛm na proposi prepa obu adupɔnkɔ mu yɛnya nkopɔn obɛyie wiye Sompa akyɛdeɛ 2023 ɛkunafoɔ ne enyanka ne nso wɔn bɛdidi for me mawakwaba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akyere mu ho na wonya wayaresa na won mo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu dwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya won mo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic ebebo Abeba, Matsia Canso. Presbyterian Church of Ghana, Grace Congregation, Swami, Wedifi Shadio Sunum. Hooray! 75 years. Yes, celebrating 75 years of God's grace, assessing our stewardship. 1 Corinthians 15, verse 10. Weni asemwa yejina su. Enuti, jumedia udrobe pray. And yedia guakwem. 23rd September, anniversary walk. Yenina ye benanti. Swami, na ye mwedi atrese. Onyame, oni ye dini. 24th September, symposium. And also bekoso Grace Congregation wa. Swami, 13th October, and only a intergroups quiz, and also bekoso Grace Congregation. 14th October, traditional food cooking bazaar. Ye and one way kromuniane near the akaka ye home. Say ye nina ye ni pabako. 15th October, a traditional Sunday. Any asori nabakwasem. A bekoso Grace Congregation. Swami. 5th November, a bear anniversary float. Nanim pompo swankasa. Broni bekase climax no. Aye 12th November. Swami. Na nuna ye di anniversary cloth ne be fra. Ni ya show nyankrupo chedi aponi monyam. Se Swami. Grace Congregation. Oni ye ni edini. Ye tunsa fra area singina. Samumrei. Namume ya dance for. Se Swami. Presbyterian Church of Ghana. Grace Congregation. Ye difisia et your sunum. Asumujema. Asumujenkamu. I keep hearing voices weeding, asking. Bishop 75 Enterprise, Mpempradie, Komadie, Empetia, Abakonkawa, Ninina, Yedisisi Yahoo, Esbejem, Emi Munyam Dead. Bishop 75 Enterprise, dealers in all jewelries, say necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, and your space, the whole Nina, Bishop Jewelries. Yenim ne fretiti wedi somade hunja dada ai wono no di do no etson ensomade say wedding rings, engagement rings, dear pepia. You want set wo ho. Ene ye wone baako. Bishop 75 jewelries. Wose wo ji aware. Wo ye suna, wo ye kojiemo. Ade bia, e ma wo pa ni pem. Wa ho sisirie mu di. De ode be hye waso, de ode be tu kom, de ode be tu nsa, de ode be tu nine. Eye jewelries die, eye Abish Kumase ye wo mrom. Plot 17. Adishia market echi ho a. Abi Plaza edankesi nim. Ejuma e phone ani mu. Ejuara kopem memenda. Anopa no nsia, kopem anwumre no nsia. Abish wabi. Mo amopa ne duduo mo atu. Ene baako nyina. Say a jewelries dear. Eye Bishop 75 Enterprise. Freyen 0598 585219 na 0554 304135. Bishop 75 Jewelry. Bishop 75 Enterprise. Dealers in jewelries. Bishop ye wonyame. Why keep hearing voices weeding, asking. God of vengeance has won my battle for me. I'm a winner man. I'm
I'm a winner man. He has won my battle for me. I'm a winner man. Hey, into Kanisa Heba Mister. Na ye we wobun tort daman. Koyo, ayasa de ye pa. Bema de, wo ho na wo ye osisi modru. Nansan, sisi ya de therefore to see me name yire sui. Ayasa football. Opasman no pass ama no. Opasman no pass ama no. Nebasa. Kanisa Heba Mister. Ene ye di asisi modru. Me num bi na me yire num bi. The medru is wakeka da oyendam papa. Kanisa no. Oh, adro no de ye. Kanisa Heba Mister. Unum bi a na bawura osisi no mu. Eyi sisi ya de nyina afiri ho. No na de me firi a pe mokoto bi. 2 minika pa. Ma honya ha. Wo ye oba o, bema o, emfa osisi ni agro. Nom Kanisa Heba Mister. Kanisa nya na wo man mu heba. And the pharmacy shops with name 1240247 887 436 and 0202 a drain your map info Obama Bofranofo and him of friend him FDA Aji a Gadian Catway Atum. Ebusiafo ya na muase na ya mamu akwa bebie ma ha ya Sompa TV kasafonyi so na wo hwe na wutie ye no brekwa na wutie ye e wo Sompa 93.1 eno so e wo Asante Mantem Kropo Kumasimo Sompa Nkomo dwumedie na wutie no eye bola wie Abranti ye friend Michael Ofori Asante wasi ababa wa ye friend Emilia wone na tena wa wade no na ababa wa no etwetwe mpena on de sa no woka wone ne ma ho so mansotwe into de ababa da ababa wa no ma ne hu ne ma no yenkwo esansa Sompa Nkomo yenchia ya so enti asem na so shefa yen so yen hyeninte no yekwo na ye second no fe no ye twa benkuma wia ye na ne nkyere nifa na Emilia so the side of the story wonti me enfama ye Emilia Yamu yeah, Nama. Now what is saying? But so Yamiadum also. Yamiadum. Emi Abranti be the Michael for your son and Pacha Winimono. Winimipa. Oh dear no. Or my ex-husband. Oh, okay. At the NSC, I was in Quadano Montam Watson so a woman who and Quadano for the past 5 months, you was saying. Sign a city. Your mommy, ready? Okay, now I'm oh, okay. Can I want some person make money or can because credit? Invitation, mommy. Me who are brandy lockdown in more do can me bow chain. It doesn't baby out here. And no one is for. And I need stand by. Mommy, you stand by, you know. But just so bad, I'm minimum for them. So you are no pack. Copy menu 3 Ghana cedis. No, I check the amount. 2021 and now 2020 ni mo no. 2020 21 last time making. Say 3 cedis. 3 cedis. 1 cedi, 1 cedi yensa. Hey, sister. Now 3 cedis there the boy ya kwa ya show asama working. Mommy on it on me boy bitam. My kimpacho ye nkwa chire pia yampa. Kasa kese tina ye na kasa kese. What is 3 cities born akwa homa pan? Also to the bia de munya. Would it be born akwa homa pen? And not more than me say Johnny be open for. Oh man, 3 cities paying. 5 cities. 5 cities. I won't come up with that. Say 5 cities and 3 cities. Mommy or your 2 for a 3 cities. Now my 5 cities here the book na South net or day. 20. Mommy, only be man. They can make one say 3 cities not to account. Emi would not go answer. Me manager the crunch your mouth 5 cities was a 3 cities. I have 5 cities, I have 3 cities. 3 cities. Not to me the thought the Mommy, I'm not been on the side of the tour. Na minya pa, minya tale, minya paboa. 50%, 50%, something I take up a taxi. Na mi 50 tale. Aha na ya dai, was say 3 cities in so when you be top hard and at the end Eddie be to. Mommy, 3 cities no, me oba me yana. It's no what training 50% something I saw. I'm a little bit in my bitchin. Na my freebie. It's me tuition na kakra na me ya tale ase. Na me bia so paboa ase. So my catching thing 3 cities and then yankopon ata so and I didn't catch the man. O de to bo asian say Mommy, me brewa branch in some kakra and I'm the wo. Me wo ye me na asole. Me ko na asole. Abrante yi sika e ma me ko to atare.
any mpaboa any baga oyi 50 Ghana cedis me na na di ni bottom sika to atale ndi be kwaso ni sister every buanim efa entuma fufu ya say enye po dia yakoda nyame ate de koda asibi 2 years the boy ka tempe no na me ko pampan se e ba ko ayi na se atole obe ko se me se white rice me na na ko to ye okoto atare 100 cedis and on top bag nyam sika na de mama me to yi DMT e de to nyu e be mama di DMT bisane se o yi se ye wari a o ye mi mama a wo tini botom ska e ma se me fanye mi tida e so na ne be ma na se ni sika yo kama me hu wa me na otnae na udi codes e 45 in a good day sika me mama de mam se me fa nkosua adwuma e na me dane ma o se fa so sika so na tayo container e na odi bi e container no u bi e container na nyame ya adum ka kaka men se mo sika me de bo awo ba ma oba ibu ane ne sila ni hu hira ti kan e ma unye sika e na Michael to wani ma wa ya Michael no me metim de me se timbo aka tem me e na ma Michael ayesa Michael hu me no ni wo hwe ye fi ofo sister ku ya me dance ni eku ka chente mi jai de Michael di you na de mi a won chance ko wa boy ne wa for ne papa se sister ku di atron na so mi na ku pon hwe no me tap se kana de man adi di store tata na menyem ngaka aka na otu di sika so na adi ye store no me ko tena store na me mommy me wo ye mi nya 9 months to 10 months me ha wo tra me na mu a obakan ama wo me di 5 cedis anopa na me ato aduane edi kopem se me message 5 cedis nkura ti no me di 5 cedis anopa kopem awia ansa na me ma di 5 cedis emi na adwuma no eye de ma na adwuma yes Michael ka se adwuma ya no ye tofo obi aye bi so da sum so munye mama aye ye adwuma ukoba me na me so na no me na me so na no na wakwa no waba udi bi to so be yi face this am oba papa je na ye wode en krani taxi so mu didie o sole a eyi 8 cedis to no ma me fa 3 cedis advantage ada en krani no fo to me akrani no fo wo so didi e ka ho ni na me de ko to ne so fo ani me de ko to ne so fo ba ko o de me ko ne ho no me ko to papa ni show several times o tu fu ho so bad ani ni se ma komo ne no papa ante na me ko ye na me ko sibe papa na papa ma me 1 million ana mba wo se ma 1 million so na me pan stati pagati sa mo me na me mane wo 10 months me be ka tin 1 million na de ma me no o de ma me se busia on fan chene emi tobo asiansa Mike oyire no obo oyire dada no obo kwa adupi wasiniti wo ye wakwa asedampo wantimi antontoma ama no wankọ na ase asori obo what obi ma no me ko 40 days na make 40 days I say 40 days 40 days na oyese wo ko no minyu aba na odi machi no eduru se wuntimi nkokurum saata menkura ni sua obese wo ko 40 days enye nkula me dia no obi sa wo me dia na no tontoma na ne de na de me koy na waba o kwa ko fa ne ma na me friend se wo mfa ho no onto atade ne binye de yemfa mrewo me wo di kama no tonto mle o ma na se me ma bena wa o hwe no na obi a wa wo kwa no pre hwa na ne bo akon hwa wo fi my so we are fofo mommy o di kama ni se won ton kla na ta lo no ko ma ni 50 cedis me ko ko ka ta me se ni e be ba obra me fuma entoma 2 years na me nko pampan se no no for 2 weeks no latoji in 2 days bi ala me to ba ako chero chire opim se akra ni timi no my so we are true papa o se me ka to se what I want to know academy bantam what you go police station to ko see thing what you go police station ko see you say abranti problem ni nyina no e na wona na nkasa agi iska no e ba akromu ama me o ma ni sen me ma ni sei na atale na na ko to ablo na o se atale ne boy sei ya ti take the Sompa bo ato bag e ta atale mo ba se man di ko 40 days mommy ni na konko da no ma bre ena minya stay boy ma mi so ka tem so de ma me botia Matias magi
and I'm be so from me spaghetti. Hey, I'm passing the 1 million man is Sabisia. Manfa enti utua skana the man is there be to bonya utua o the man says kana o the man no eye besia manfa man no besia there be o kan sa manka sa nkyere no okay one gan just standing no ticket menji ni tia wa dia ma and 100 cities so say besia mommy me tia wa me just skano and I start spaghetti no boy we e da ne nkra na nwumre pampers bo me so and you are pen what German you kama. Ade am ye aduane. Enti mommy make me do spaghetti every night. Afa nwumre no nkwa na nye spanto aduane ni. E mo na me ma no ameton no. E no na me ti bidi man nkwa na bidi. Na me ma say the princess ken. Me pon ma sa to pampers ka bon kla no. Me ye aduma na brantie me say ayi ma me ya me dance ni senka mo betinya ka mo ko ma me ko ka tell ma me tini fie boy ni ka ta de na wajan kwa na boy yero susa na obre na che se Emilia wo hwe Michael o de wa fati ti mu pa ye de o ma ni bia na ni anso nya sa papa mommy eti de na ba ko mommy me pa to mema wa ba me nim se ye nyina ye be hia wa ha se nom akwada no de poti nti na be sa bosumi num ni a kire ne wo mpese na ni ja be hye wonum so de na asi mommy me pa to a night before semi fees your no issue no o chiremu o tanto o bua me kwa adwuma me ba e na afre me say me baba nso obedi banku entimi nto banku mreo e na me to me ye sha me ti se me koto banku kwanti na me no ba afre me e na Michael fu wache e na den na mfre na mche kwadwo me mpan kwasi asem e dey ti no asma me se me nta ade once after me book afa ka chon fen kwa aduma ma chire oh na so mpen kwase asem de sa na ye ka chire be ma mommy ene de me jitum ta me kan ade me ma ye me ka chos ma ye ese ye wa hyi won asra me se nkura se na me ye no wan kan me ko se me ko to ja no me na me friend na me tan ye me ba ye no what to prove me ena me ba be man e pie ye minima de ko nche ma akura ni pie ye ni osu ita akura ni pie ye na me be wura dem wo osu ma me wura dem wo me senior man obi yi ne man egu ma adu ma so e me yi mu ntuma Emilia mpacho wo tie me tie ma afra pa se me twitwa so wate na minim se ye nyina ye be hia wa ha se nom na me bisa se e de opportunity na Michael on person ani be hu nkwada no wada ro me person ani be hu nkura na ye se o de me call police station ya ko kan ko kan han na ma nkura no so han usika ntimi ni sa nkwasi asem no oh I can't be in kwasi asem so dey high man ma yes wakasa obua no ekofo because so high dan na me dem bi anabi be ma me that time ra ra wo ho no bi ene wo high dan no ene kwasa so ni sika ni sa me na na ba ya me simi ni be dem ne nkwa ne da me dem kwa ne ma 2 months when you 10 pesos a man da ma me ne ko ma me pa usika 2.8 and of the mama and some van ton and one may be no form of uncle. If you 1 month plan is 2 months. None of them player you must send the number of the man. This son of papa no can naturally. Mommy, what do I found for Aramana and when they do Ghana I sing. I will police station what shall say kind diamond plan also won't hide down. Me si fine me hand down. Michael, Emilia me Michael ka kire wo mo se wo du sika be han ayi e dan man kwala na yenkwasi asem. Le be ka kire wo mo ne se. Tama o mo fa ankura ne free fie ho. E na me free. O kan ne sa. O kan ne sa. O kan ne sen. Ma kan se me nya scam fa nya sa adwuma because e da ya me ne utim no. Me renew ye no. Enche. Mommy, Michael no to nten mommy. Na no atem. Na sa wo se wo ne wa giant pe e dan man kwada no. Mommy, when you are too poor. Untimi fanya kwasi adwuma no. Man kan kwasi adwuma. Wa kan kwasi adwuma. Wa kan mommy. Emi. Mommy. Ye ne Emilia papa akasa chief producer ene na kasa. Na o papa se Nyankopon ye adom a one ye bekasa na munyina ma ba ha se no bo ho Emi. Enti Nyankopon ye adom a ye sori a ye no bekasa. Na ya hwe se Nyankopon ye adom no de chen na se da se ne ye betimi ahia. Na ya ba o yo si na se wansense ye behwe de owe abrewa nkunu ma wate mate mommy enti kwa akoma to ne se nkura ne ho ye de na me adom mo ye enwumre mesra Mike ye be from no mo nkasa wate mommy
Me man in crying kasa. Also kasa me say me kasa. Mommy also kasa me kasa me say. Me kasa me say e kwa ni na ko. Mommy kasa me say obe fan kwa me kasa say me den kwa be man papa. Oh, I want to send me my second say. Me papa truck driver kwa champagne no ni mi answer no. Asawo ni ba tell me. Oh, waso we ashawo ni Michael Tobo answer Michael. Oh, person me message Michael Tobo. Emilia utie me. Ni tie mommy. Aha. When bibi daddy say opeso no nyina ba na ye hia wo ha se nom. Eti ye mpre ye ho embu asem no wo ha se nom. Eti ye pesa wo bade ha wo nyina na ye be ma kwan. What is mommy ni boni ni bon something na wo ten so bon kama ya obi akasenti ye be sa fro why. Mate mommy. Meda se Emilia ya cha se Mike ebokwa edudi chia no ebusua na no disem ene yakote na ne papa be mu ne papa se ono ankasa one na makwantom baabi obeba ha opese nyina ye hia na edi ye etu ye nte no Michael kwa akoma to nyame ya adomo a ye besa aba asem we se sunte ma na ha se bibi wo hwa ya amwanka me se champion sima me ensa ewo ye nim ne ye odia wo he medase asem we se die ya kan se pa huntumo se pantumo so wo hwe abrantie ya sene osikasa ene sene osi eto no a wa hwe ya na wo kwa wakase ne nsem ya wo kan ni nyina ya nokure fise bia na wo bre ne ho ase no ne ade efiti ase no wo fa oba ne de tumi no sebe won ne traye wo wo ye okoye ne ho ade wo mu etraye na ekwakwanye se wo mu mienu nyina no ese wo mu ennim sene na ese nkomo tra na nkomo de bo wo mu ebra bema se ya oba se chese ye obia pese wo ye ne ope na wo hwe mu nso a ekomo aya obayi eken na invitiation no so no oba no sabi awade de ene mpratwentokwa etimi ebam nanso eba eye mumienu na mobetra se na motimi atoto niema we de obeya tam niema afasika afanema edeko eho no bema ne ya ade chese wonya abotre a chese oba na fasika ni nyina ama no otwa so ebae wakasa kwa no wanka sebia echedie no ya ode bae ne ohye no wogene ho a ene de wanye ne ho no na ne meka ne se awofo no aya sebe wonanane no papa no wo mo part ya mo play wo aware ni mo so no ema aware no enyinyaaye in the sense be me ebusuafo de wo mo mem wo be yi bibie ne wonanane o papa nie awade so no seye ne sa ekoba ne sa no a awade ne entumi enyina mami tio papa tio mami nso yamfa nko aware be me won mfom so to me no ba no so won mfom so enu nti no won ye si yehia ene be hu enokura ye wo asem ni mo ene ba bia ya ye de beto ne mami ye tu awofofo se enkwada ko aware ya ye nya wo mo kakra ema wo mo nkasa nto ombo ase dada wo mo se body dua no mo hu se ne wo be se on be ware yeah that's the councilor one no ma Mary broti amedase me de sebeti mi pa institution na e friend na ware no yen sha dante hu school nka de obetie obenya skapa na senka kenipa beba wa kosa entity enimu no kenisa oware because they ohwe de omo ye ni na chese omo nim omo besi mu se again ena obia de ne ego obia de ne suban ene ne ye ne de ope mempe we ni ade ena omo de titi mu saa na aba bedru de edri ignorance eka ho nka boy onye bad ena ahwese ne lady nsu sikasa onye bad but lack of knowledge nti omo crash saa ena omo de awo omo ma nyina asese ama akoda ya kodi one side ba akokora ye se ye ma ne enhuni na de tie ba akone se abrantie se wo firiwe na besa ware a be ma ho se wo ware oba number 1 e wo se yenkasa so unya ho pi ba be financially sound kakra ubetimi ahwe oba no aye de ope kakra de ama no to the extent say onyem ne kom de no hwe say o de oba fa sa atibia nu mu a koduru ba bia osoro a oba betimi asoro no ote aware ase ne manti
no waye di no ne na musa ba niema obeye owachi no ebeje onsem onsa waya to the sense or twempena so ote ho ote ufie ene oma ene wo nete enso or twempena so ho be ma de se ba mpena twe normal na mo ne na mo ba fie no oba no ote ne ba bi basa oba eje wo sa ponkyere ni wa ware ase a na wadane yese kraman ebe eniwachi a osan ba na wadane abua bi a odi wachi pa nso no wasan no waye din no wasan so no otwa fa akire ehu pa eno nso ede nnome eba aware mu ede ohaw bebre ba aware mu eni nti yesre se be ma de okofo oba wakoye ne ho ade ahwe se eniema bi wo ho a basic needs bi wo ho a na 3 cities 2021 year 3 cities 5 cities kura esha okay and am say mu fie o say mon sheda no family food o say yo koto aduane na am say wo didi wa abonten no wa men no wa ba beda e basa oba ne tifie ho ne menti enso no agya wo dadaada utirimpo na ye na se wa besesa ne niema afiri fie ho na nka ebe kwa akoduru dada nkyene okay oho akere opa nti danyame ase na sa wo besa akobie wa mesra osua ware mu ade kakra because be ma de okofo oba to ho so a emu odupa eye niema bebre responsibilities no edoso okay yada say ma Mary and not just say yet saying can Abisha 75 enterprise say bomodiana jewelries a wodo a good dear this year homa yedimu no on sabeka bi dear fini ho Abis Plaza plot number 17 Emro Kumase obe adishia market no ebusia wasi dwabo bi a wukọ bia ne ya no wanya bi na wankasa ne yetwe ne ahwomprenu so ama bibia akofan amount 0598 585219 0598 585219 na 0554 304135 Sana Diamond Diagnostical Center what's it bra Dr. Malina and Dr. Joshua Dr. Malina Dr. Joshua what's anasa obre bono how bia no wo jesi kwemo o prostate in water chemano so no obesiesie ne from crow osa and no spinal cord ne hu dwumedie wo the fibroid wo ye de fro abron fa se kan wo na wo so watimi ama bi e de ato na so wa hu aye den de ama wo kumasi ase no betimi friend numbers no 0267 018289 0202 0207 515623 0207 515623 and 9 Kraman 0243 176 119 Kanisa Eba Center Ebusia Kanisa Eba Meshan wadi aba wasi usisi yadi enemu san yadi ahodo bema wayem re prostate enkoye ni nyina da ejesi kwem na aboa mamoja de afusani womo tachi ma na kira kwan kese ne wo hokuma se watu no ya hyeta e wo mamu afa na nyina wa bla won se ke bia wo kona ke ba misti eba ene dane heba pidank ene Freddy Mens en kran ene baby a won sabe ke bi upedodo mu a ebusa betimi afrezel 247 887 436 so na Nature Medics Consult Nature Medics Consult was a gastro mixture no wadi aba eboa ye from krobia ne ya obia no etu ase ama menso plus mixture no so na boa wa ba ofichi krom ha no agesi kwama siesie no Misty Heba kuma se Jeff Heba makasim ene miamia hodo nyina watu e de ahyeta wo ho 0248 778 899 na work and study abroad wo kwa abrocha kwatena wasua de na wasai aye adwuma wo ho eno ti ba bia pesa wo kwa wiase afa na nyina no Express Group Force Bra na fo akwanto ho nsem ni nyina bedan wonom wa pesa okofa na ma wa abrocha beton so no ovesa ubuking so hotels ene ahodo ni nyina no obeje aye ama 0249 000448 and 0555 450-067 na ebusiafo ye ka show say they ha wo bia no Sompa Nkomo betimi de aba production line no na ye de air to ye TV ne so no o de bar and asa wo fra ye betimi agye wo so 0541 126626 0541 126626 odi Simon Miensa ka Ablotia we kwa mi bontofa because we ye bombo crat case minua ketwe na adwenum no enhye da nyine ye
nti onko fi no onko nyini no samla mewale but oba foforo ana yes dia ye die dia ye so oba foforo ne beba okay nti oba foforo beba dia onko no onko nyini ye va 3 series o data mo ka no ye va 3 series na fa se fa makoma 2020 na 2025 se den neto me say 2020 on that say menka say na ye ba den neto u wi a osaka isa me ma fa se nye wani ukra ana de am ya kwa se me mo ska ko ha dadie ene ska ba jimi osese yo se kadie na wo mo akwani ska nkoto ayen ko anda no akwano nkoda fom ana nkoda kajetia akwano nkoda kajetia masa wodi ya o ka asem we be gensi wo no ba na edilie no obetima kese o mo bra bo nyina sa na aka se oba ode no wo de na betima ye meye memmanti asese masa so ofo obi ba na jese nye jese wajimi wo agofo obi ba na neti eniyama kitinkitinkitinkitin bi won to pese o chese oba ye wo mo awda bosie ode kopa ya na so no ska ode ma ya ode koy kontina no enye ne kura professor enye ne kura sabi osi wo niyama da ono dwena mu odida eduru me bia eya mo me mfa niyama nyina pesra se ye janinti na wo jan na wo nhwe nkura no se me nsa ni ska mi ho no how many months obi die 14 years so se ni ska man de bia e ha da ma no oh masa wo when say me one mo asem ni ye fa ye kan every week na say o mo da hene nkwado mo da hene o de nkura ne to obo kan ho papa o ha da ma no papa betinim da pa de sofo high mo ba ne it's a sad sofo yanko eti die ye kan say satam no ha da ma nkura ya aka satam ka wo betu ka kohwe wo mu ye nka se won fa nkwa nsie enkwado wo de wo ko hyemu be targets ko maame no won timi hwe nkwa na nko se wieye obepim na emom wo mistakes dia wo se ka kire wo sa wo sani ska dia ne bomode na sende na to wo ntade ko wo dia opa sende ska no enye wo na ka so hini ni na ka se oba ye nheda en tonie man kire sa wo wo dia obo akoma wie na wo ko na unya bibi na de be pisu a e do obo obodin pa na se wo tade ko totode ma na ko man 50 series sem de ko man nana onko to ni nana mo ne nkoto ahemle oba wo na wo na oba na wada mu ntia o sister debi enye ne sa abrotia wo yo oba ye didi wenye ye sabe yiri no na me de ko ma mele se ma mele mpa chawo wo na oba no nti ma mo kokoro wagi to atare no it's a foodness me ka no kwanche no it's what foodness and so enye first can mo oba no wata dem no okay what's what be about code when what the born modu me ko 40 days one ton to mama me e modu so ni mo me ka chite modu mu sem penifo no ba no so te ne store obe ma ne store na wo kwa wonti wajai nti store no so da so wo ha wuji musika wa na ji musika na ayi oba ne se na oba ne so te ayi store ni mo na na to no jai na moja mo ye aha okay eti asese what o hwe oba enyema keteketere mo oba ji bemedi mesi oba be se atre mate ni kemu komo quest 2 cities o de acha no wonya no nada ana meboa eti de obeyi oba ena mo ye wo so nya ma nya na ye papa oba bi won ma pa ye dien stay na no ompe but ye nua be men onyini se wo kodi fufuroi obesa anyem ayede oba ofo no obeba no so oba be penalty fufo no oba no oba nyem eto onyem a o make sure say o nyina no obehwe o mu na sunbia dey aba ne won tutu ne chop money ene ne niam so ototo mama de ene ya fe na be konkotanti satepeskai dey egu oye na aboawo me da ase me so me da ase etwo enwro ya emo ne danta ofo oba ne wi oba na obekwa kwhye obi ebi obekire ne de opebusia. I reserve my comment for now. Ba miss a week today Yakopon ya adomo a ye ne bema no ene oba ne nyina behia Michael ko akoma to ye behwa ama nkwada no wahu wo mo wai na Yakopon ya adomo a dasene ye besa aba wai ye ba oba ne beba na wo busuani bi afa ne ka ho bra wai ne ye nyina ye nya nko na ukoware ye wai enti kan wakoma to yem na I reserve my comment for now. Me were reason to make a santi ebusia for ye kwa homa no so 0451 931 931
0551931931 and 0548931931. Good afternoon, Medofo. Good afternoon. Me pacho din baby out free. Pacho yentie wa mami. Na gwaje mkase fu tomato. Mami yetie o. Professor kana ni sana menya no. Pacho say. Professor kana kana tete. Oh, nya me che fire production line na ye de two dwa no. Ye be process ya mpacho ye try wo number ni nti no ye de be uwi a ye we program a ye be fro why. Nti gina so me da for mpacho ma han. Ye na mama mpacho apoma. Me pacho radi adum kram na so e. Mama mpacho me ye. Wudi ni baby of free. Mama mpacho me de yo me ka free afanchu. Yo. Mama aso na be man kan o mi say no but mama ka che da so fun o ka na say bibi o ha e ma no so be na no o mu di for the brain me ya mi say o bi di ayam it is a bibi ba na so wa se no wa ke di ama no bi di ayam o fama so mpa nkomo me yen kama mama dina so ya fo ahoma no wa e be fro why hello mpacho ma hi. Hello ma, good afternoon. Good afternoon. We didn't baby out free. Me adom I do so. Jina baby ye kakrani enkasa. Me kada fi ajeto ma. Yo. Kakra me kana ma na wa le no. Ma nya me ma too much. Mana no dey trebe. Kasema no mu bi. Eba no mu bi na. Me te ya me ma no nya din ofie na na ye bo adi ma. Sorry. Aha. Eba no se be ma na 3 cedi sama no onye ma. Okoro na we sa ho na bi na. That just no ma na yo. Na dia ti bi o ko pantena o na ti. Ma Ewusi afa betie oba na 70 se wa fa mpana na se won fa mpana na ebe ma na sem na wo kan yentimi nyina so pi mpacho ma han. Hello ma. Yeah na mpacho di baby of free. Mpacho le dia santo adu kasa di maira. Mpacho Mami yetie wo ben tie TV no why? Mpacho wo ayi Ba pa de ni le tro mu ka ni entie course ni ewia e be din komo wa abonten why? Pacho ba ma ne de na okan. Ma ne me ya ba na so de ba ma ne de no okan. Ni ya ba ne de ya no. Na right o ye sa kan ko. Go ba ni ba ma ti ya wa ti ya ti pa ko ti na di. In fact ndi ne ba ma ko ba ya na de me de ni ya ba ya ti ai enya me de. So no mi ma se ba ya ba ya no ndi mo na mo ka bi ma ka. Ya ti ebe hwe na ya de pepepe ya tudwa na emom ya nka bi ma obia wa hase nom ya de no kre na eye adwuma e ba de ebesie no ye be ma maso ate me ba cho kechre ma hai me do fon pa cho ma hai. Yeah, good afternoon. Yeah, good afternoon baby our friend no din. Yes, friend. Good afternoon. Mami menti afidie na ne yankasa mfa phone ni mo why? Yeah. Good afternoon, Abuatia. Good afternoon, mami. Apo me. Ya me adom na so e. Ya me adom. Yo, pacho mate. Abusia mo fa ncheye mami no yam so kasaf efa we say ni wo tie TV na se radio nte yenkan mo fa encheye abusia ya de si ase nom na Michael ya ka cho se kwa koma to enkra na ya uma one Emilia nyina manipa bienu na ewu nte no ya behwe na ba bia wo se ye de ye eto na ba bia de ne ma hye be ya enfrinton ye de ahye nte no nyambo ye be hye biem wate tikwa koma to yem ye da ase papa ya abusia ya sorry so na
ye kwai die awoda pa na ye de ekwama ye nuanom ebinom na de wodi kan no e wa hase nom no ya baba wa so no fe bi birthday wish way every minister IBJ kwade ama free enkansa woye tutor e wo bosomtwe SHS anka sene e wa woda madam nyakopon koso enshraw na onye wadoye e wa brabom sanso e na happy birthday kwama sister Ketchre ono so e nurse e wo go so Ketchre e nurse e wo go so we say every na nasafo kantanka osini nuaba no nyame nhra ene na adom ne kwatenti ahoden wom e na wose wosre e de ama wo na sanso e na e wodo ani tremo e wo nananom FM ye no e wo go so a news editor semofo ye no e wo ho ye Rasule Dramani ene e wa woda one kasa former colleague Safo Kantanka so ma happy birthday nyakopon kwaso enhwa no man kwatente ahoden ene apomudi no ma ne bambo no enye kese e wo so ebusia ya di si ase nom na yadam wase pi nyakopon ya adom adasene yebesa ehye biem na yekwai de yemfa sedama production team ni nyina minister BJ school fees Mr. Michael Donko the birthday guy birthday no di nansanya Rex and dom ni nyina eta yechi mama Mary Mrs. Champon and sofo pokwa branso ebetena se eboa madwumedie no etimi ekos Lamina and Joy and Nana Mensa Abram Porta Frija esu ne chinchin fidie no e de emame ne omonsa se yise de omukosrem tamalio se wangala na onum kodi afahye bi wo ho medi do hene ire ma me akua yeboa esiama me na smith ase wono ne pamata de ne ma me enu ampe na me de ma no so otimi Onitin die pue opue ya wampue ni kwao odi eni